ɛno yɛne nkɔmmɔ bi ɛno a mehwɛ game no na mewura ahyɛ ho sɛ ɛyɛ sɛ bi a kɔtɔkɔbɔɔdo no ntina ma mewura ho mehwɛ game no anaasɛ mehu page the moment m'ani bɔ pitch no sɛ na mewura ho mabɔ mu abu koraa sɛ mehwɛ game no why pitch a players gyina so ɛsi akan a both sides na ɛmmoa wɔn wei player bɛtumi apila ɛwɔ so kɛkɛ na atete afade out baabi a ɔhayɛ green na ɔmo atete mu a country a yɛfrɛ wɔn sɛ yɛ football nation na yɛ pitches a yɛsi so akan wei any serious country bi no a ɔmo akwan sɛ yɛnsi akan wɔ pitch wɔ so da no serious country ɛbɛtena hɔ sɛ such pitch yɛnsi akan wɔ so but Ghana deɛ yɛafa biribiara for granted nti no yɛsi yɛwɔ club licensing board a ɔmohwɛ saa nneɛma no nti ɔmo kɔɔɛ no ɔmo kɔ inspection no ɔmo ahu sɛ this pitch no ɛwɔ problems ɛyɛ a wɔsɛ ɔmo take bi anaasɛ ɔmo yɛ biribi fa ho so ate aseɛ ɛyɛ sɛ bi a team no ɛwɔ baabi nti baabi a wɔn nti kyɛnkyɛn a wɔn si n'aka hɔ no ma abɛpa ɛmmoa players nankasa wɔn si aka wɔ pitch so ɛmmoa wɔn ɛyɛ ɛmmoa wɔn nso yɛbɛsosɔ so ama obi akɔsi aka wɔ so na wakɔpra training what they saying pitch a yɛbɔ Premier League power so no serious nation country will ever entertain such even when omo division 4 cry in aka wɔ pitch so they will make sure that it is well maintained now pitch afedi artificial turf afedi na your Ghana football mpanimfoɔ no mo to hɔ nti ɔmo hwɛ match wei ɔmo such pitch ɛwɔ screen so a ɛyɛ a yɛde camera bɛsi hɔ nom a yɛtwa kyerɛ amansan nyinaa no ɔmo na yɛ ɔmo fɛ tete ɔmo sɛn how would they feel baabi a ɔyɛ black na ɔwɔ nyinaa baabi a ɔyɛ black wotumi sɛ hɔ no kora atu sɛ hɔ no atu na sɛ player bi ɛkɔtie mu sisi anaasɛ bi a ne boot no kɔhyɛ mu sisi a wobɛtumi apira yɛnyɛ serious baako sɛ pitch we say and qualify say ɛbɔ Premier League wɔ hɔ TNA park hɔ no wobɛtumi ama nkɔfoɔ akɔbɔ nanso ɔmo kɔ so ma kan hɔ ɛwɔ TNA so much aseɛ nansia kɔtɔkɔ ɛde n'ani kyerɛ mu wɔ Ɔboase Lincoln Sports Stadium kɔhɔ sɛ mo sɛ pitch no so much aseɛ nti these teams no ɔmo so ɛntumi make a little effort sɛ mo nya ready sɛ mo maintain mo year mo pitch year mo nsi akan mo impress mo ba Premier League ni na animgu asesem na ya na adɔso dodo ya na adɔso ye maintain bibia yi Ghana has we a few pitches per na kama a few pitches per na kama wa say jaka nyina pass even kwa dey national one kwa how is it is maintaining no na nkampɛ individual bi embarrassment ma yɛne ankasa as football people no embarrassment ma mama ankasa embarrassment saa pitch when kwasi esi aka wɔ so kwasi esi aka wɔ so ɔma tete atete ɛnyɛ nim guase ma mu na de camera no ko bɔ etwa so camera no ka as the phone etwa as the phone and etwa ye bibia basa if we call ourselves football people another football nation country be more serious about penisi in shaka wosida country be no e serious so we football about ya see in shaka hada but enyo man Ghana you see your club with them omo na hwe so before league no start into omo ba hwe ha ana ọmụma approval ọmọ yi sẹ mu badwo